fano memo akwai badiba moja bi Kiss TV so ya frame Anoche Francisca ene be kasa afa enkola ho ene be kasa afa kronobo ho se ya kasa kronobo a ekire akra yemfa ade ma na wafa maami ni sika to wa na wafa ya smana ensesa aka na wafa ma wo maami a kronobo ukwu adamfo dem na ni sika da ho anana tarugu na wofa kronobo so wani wadamfo pie se mokota ade na ko so obi adoda na wofa krono o maami ye adwani so na ko yimu nam wi a kronobo na so o ye kronfo a o de kwa adwuma sukuu ana baabia o ye kronfo a ma wunya adamfo pa nti ena mi kasa kire nkwe obi ase afa na nyina se umenja kronobo na yankopon ahyirai umenja kronobo na yawofo apaya asem so o hwehwe ya obehu ye baabia Facebook, YouTube, Instagram, Moja Kiss TV, the #1 station. That was bye bye.